Tiama Urati, Sebrukum, Brabukum, Odan Binkunso, bring you Ura, now Daroma, Tiampa, Wakasium, Nesavia Santamay, now for Share Brukum, my animal young, Brukum Hima, Brukum Penful animal young. No, she never said, I didn't wait for people, mum. Until Brukum Hima of a mania council, editor, addition, and you so be our person, or saw on an animal tomb, on Friday, said Yamra. Ampa, Nipano, a postray. The bravery of draw near Busuashi, now I say, will be Bodina, pet, and a cross opening. Sorry, say. That way, Busuani, and now Brukum Hima, one penno, one pen for Wufio, one pair, 7 man penny for him, and the movie was rare, Sabi, Brukum, a hine, and Tom Ekai. No strass of Corrine, in terms of kind, no Sassi Ura. Some can say, that's a correct animal, Brukum Hima, one penno, and then on another was not for no see a punya, if ya or trunks of Ura in town. And no, about the 2 euro, my Ura de Masenka, young you, and no more, and I'm but a poke for, and so by so many was not for, let us a domino, one Yapuba, Umina, some chess or more, and some of Becca. It is your ready, as friends, and Daroma, you try to require a beboa, and then. And one year she only now back in now. Cross on me. Only by Johnson. Say, come on, I'm looking at my uncle. There's one or let's be honest with no era. We don't talk. I don't want to say. You were a chairman. So, Master Monidia Casacra. Yura, I'm a breakum him free one. You rub a share and when you fell breakum, I shouldn't be a quine so. Until you say your rapper, I shouldn't be. Until I show you now. Maybe so. And until the crew say, you buy and you are buy no. You but that I say fair. Now, Sedana Chino, and I call ye, nay, Jordan, Banada. And no more best community in a friend me. Wait. Bob Bagayane. Lady come friend me. Now, Miss Omra. And the Pahene so friend me. Now, Miss Madame Noma Omra. And I bought so many hands to friend. Now, Miss Madame Noma Omra. Woman in I buy the breme. I don't see no. There be a no boonsa. Strananum. 7 anum. Common sham in the palm fa. A comiano. And man no father separate. I don't see no. Me brave that yini pano. Me frere. Nana no best saying a. Sananum. Almost from one. On best saying so many number. Into a mobile. Do buy no na tenase ti tenase a me di asano match na me ne mpanyimfo mo twehia wo no e na pra so hin se me amfa mamra kwanso na me di si akodwa no eno nti o ka brekum hin nchibra o ka ye wura ntam kese o ka asokore wuko da ntam se me fam mo so na me si me di ye wura ntam de me ye dan na me dia boso ewo brekum ha mentim fa moso enu ti no so de me beba na me se mate on fa memra na me ba na me betu ye wura achi ame no ma na santan kan wo ma o me kira me kwan me fa so a me kan tam enti mi free wa na me kwa hemfie na me koto aten sapohene na me koto ankobia na me bo mama ne sa sem na kura so dikuro wabeka no bisa me se me kan bi na me se man kan bi no se san kan me kan bi dia na nka mo twedwan no mo dia be kire ye wura enu nti me hwe ya na me nta mo hwe ye wura nta no nti me jae e bi se me nti me ntam no nti enu nti me be sra kwan wo ha nti be sra kwan no na mbabo amane ena ye wura de me ma Chiame canta French, ni chiame bonsu. So mon che, no mon can,
asɛm no nti no mama yɛda ne yɛde baayɛ yɛbaayɛ no yɛnhu tiame kankankranti yɛnhu yɛwura so ɛna tiame bo nso ka kyerɛ me sɛ binom nso firi mpataa kɔ aba sɛ ɔmo na yɛ abusuafoɔ kan ɔmo na yɛ adehyeɛ na ɔso obi sɛ ɔmo sɛ mo yɛ ade ase ɔmo sɛ ɔmo yɛ ade ase na tiame bo nso sɛ ahwɛ ya na ɛde ntɔkwa aba nti ɔmpɛ sɛ ntɔkwa bɛba na onim ɔmo na ɔmo wɔ hɔ na ɔmba sɛ obi na kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo mmra nti no yɛmmra na ɔde bɛbra yɛwura na mesɛ mate ne yɛkɔɔyɛ yɛkɔduru Brekum yɛnhu yɛwura yɛkɔɔyɛ a raso hene se raso de kuro yɛbaa yɛdwuma yɛwura de adimi no yɛwura dimi dwuma apamyɛ na ɔmkɔ bi saa raso ɛbaa panyere no ɛna ɔsɛm nkwae na ɔmkɔ bi saa nana yɛma yɛkɔ yɛwura kora yɛanyɛ dɛn yɛnhu no ɛna yɛde mehwɛ yɛwura kwan nti ɛno na program bebree bɛbɔ mu no nti yɛyɛ program no nyina wie yɛ mebaayɛ no mebɛduru ha na yɛwura bi sa me na me sɛ ne aba no no ɛno nti no ɔse yɛnkɔ na ɔbɛba bɛfrɛ yɛn nto bɛfrɛ ne yɛbaayɛ na ano nsuo tɔɔyɛ a yɛntumi anka asɛm no na ntam no ɛnyɛ wei ne first time ntam a waka ɔka ntam no paa yɛwura ntam no ka ɔka bi to wɔ hene wei so nifa hene ne kyia bɛn ne ɔno ɔka bi to kora so hema so nti ntam no deɛ ɔka na mpɛ sɛ mebisa ne sɛ akonnwa no ɔno ɔbɛsrɛ me no sɛ mede maa no a wodam Eso bu na chama bu cheche mu na ba pe na sabe na ai ma so cheche mu se sabe apamanya kwa so yi bia na ba so bi ni pa e na sabe ba so do go resel sabe do ko ni ta eso ku di ma ta de se sabe sabe asore ni ta ku so ma apamanya kwa so ba so na dia do yi bia bobo sabe do ku pe ni fama de bobo ma ne se sabe anen ta no so do ma ma no ma de ɛna wɔtwe yi mu adoma sɛbe kyame bosude kyame de kɛnkyi sɛbe nano so yɛ no na kyɛ bosude mu sɛ domfo bi so aba so ɛka ɔbɛka ntam na wɔn sɛ sɛbe ahwe yɛ ne ntɔkɔ aba na ɛsɛ ɔde ba bɛto wɔ anim ɛna sɛbe wɔtwe yi mu a na yɛ afrɛ no adɔm aburu sɛ ana aburu so wodi so akɔma hwan a wodi so akɔma hwan na dɔkta kɔma wɔde ma ɔhema ano no mo de du look at the how it Ura chama madama na Brekum hema ni ina hɔ na de go sre na yɛwura ma ko na watrans so mana kunya no kasa ma so right we did say wache amankwa na fachi auto sunesa amankwa tia amankwa no also the madam kasa yɛwura ti asɛm yɛwura ɔtɔ kɔkɔɔ so sɛ mekantama anamoyira ɔpɛ no korɛ Brekum ɔno ara nanam de wɔ hɔ deɛ ha obiara no obiara nsuro yɔkom ka deɛ ha obiara so ka bɛka sɛ ɔbɛdwo me sɛ sɛdeɛ Brekum titiɛ no tititititi na kɔtɔkɔhene ɔde wɔhyɛ mo sa mene kora so de kuro nanam de tu ayi nana kɔkutia ana kɔkyekyere kora so ane ayi de ayi namahe nam dano ade ɛkyɛ ne sɛ yɛbɛsi ɔhene biara bɛtɔ no yɛwura ne asɔkɔre ma yɛ ɛde kɔda no na ɔno tutu anammɔ aba abɛyɛ amammerɛ ba ne si so nana yɛ ɔkasa sisi me boakye amankranchi no raso ni ɛde nana asɔkɔre ma yɛ asɔkɔre kontini asɔkɔre busuapan ni ɛne raso abusuapan ni
ɛna ɛkɔhyia ɛna ɛde na ne si akonnwa so ɛna ɛkɔhyia ɛna ɛde si akonnwa so adehyepanyin ka ho na adi gyina na adehyepanyin kaa baabi adehyepanyin kaa baabi no ɔma ɔmo de nsa kɔse anam yɛ ahen ɔtɔ so mmiɛnsa wansi hɔ yɛtire no wansi hɔ yɛnkɔte a ɛsi nanam yɛ ahen ɔte wɔ dɔma ɔne dɔma ama ahen ɔne ne hema atwi dwom a ɔyɛ yi na ne de n'adehyepanyin nso yɛte ne yi ase ayɛ maame yɛnsi na ne yɛnsi hɔ nti ɛyɛ ade a ɛha abusua no yɛwi ayi na abusua no yɛkɔtu ne nyinaa akɔ agyina sɛ wɔsi ɛkɔ nana no ho ne yɛkɔbisa no yɛnti a n'adehyepanyin yɛ ɔde si akonnwa so afiri na yɛyɛ na yi na ɔde te dɔm ahen ne dɔm ama ahen ne hema ɛyɛ ampa ɛkɔɛ no adehye no nyinaa akɔɛ ɛkɔdu no kun akyi yɛbɔ pono bɔyɛ ɛmie yɛbɛkɔ no na ne baaba nti pii baeɛ na obisa yɛ amanneɛ yɛde to n'anim sɛ ɛpɛ sɛ yɛne nana hema ɛbɛgye nkita ho na ɔso ɛtu kwan labɛn na ɔbɛba ɔsi nyame yɛ adom ɔkye no ɛyɛ de nkra gyaa no yɛkyi gyaa no sɛ saa de ne teɛ de a ɛhwɛ n'abrɛ nti ɔba a ɔmfa nto n'anim telephone number nyinaa ma no na ɔmfrɛ mɛmmerɛ anan so yɛde no mɛhwɛ ana yɛbɔ no a nana hema ɔne yɛ ɛnhyia nti ɛnam nso na ɛde dwantoa ɛkɔto birikum dwantoa hen anim ɔbae na ne amie kwan ama yɛ na ne nhyia yɛde dwantoa kɔto na ne gyapɛ kuruman hen anim na ne ne yɛ nhyia yɛde dwantoa kɔto nhyiatrɛ man hema anim na ne ɔne abusua anhyia yɛsan de dwantoa kɔto bɛkyɛ man hema bɛkyɛ hema anim na ne yɛ nhyia nti yɛbaa ne yɛdwene ho ne sɛdeɛ yɛkɔ yi deɛ ɛne yɛ Christian Council yɛde bɛkɔ akɔdan Christian Council nti abusua no yɛde kɔdan Christian Council so si mu kɔɛ maame nane ɛyɛ amea hen ɔne yɛ nhyia ɛtiri nyinaa kɔ agyina saa na ɛteɛ di a yɛwura ne ɔte sɛbi ɔhene kumfoɔ nti yɛde asɛm bɛkɔ akɔkyerɛ no nti yɛkɔbɔ abusua no kɔhyia a yɛbɔɔ saa kɔ no nansa pɛpɛɛpɛ ne yɛnya nkra ɛfiri nana tɛpaman hene hɔ sɛ nana amea hen so ɔnya adehyeɛ nyinaa ɛwɔ abusua ɛyɛ dɛ because ne yɛakɔ no abrɛ yɛnya no nti ɔde saa nkra no baeɛ no ne nyinaa di mmirika kɔe ampa yɛkɔtoo no yɛkɔɛ no ɔnya ama ɛkora nti yɛkɔtena ase twɛ no bɛyɛ miti aduasansan no hɔ ɔbaeɛ na ɔbɛtena ase ɔtena ase na ɔfrɛ no ne kyeame na ɔne no kɔɛ gyinaa nti kwansima na kyeame no bo agu sɛ nana no pɛ sɛ ɛno mu kasa nana amea hene awi saa ahyɛma no nti munyɛ aso no mu nti ɛmaa no kwan sɛ ɔnkasa sɛmɛti ɔbɛka no sɛ ɛyɛ akonnwa no atɔ no na ama nkwanagye wɔ kɔ no kra akyi no sɛsɛ yɛ sɛ yɛne bi hyɛ nana nsamanfoɔ aso no daeɛ sɛ ɔmfa n'akyiri ba ɛnsi akonnwa no so ɛhɔ a na abusuapan no sɔreeɛ na ɔse nana kyeame tie ma no nto nana sɛ nyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwa no a wobɛsi hene na wontumi mfrɛ abusua no bi aba bi a me a metu a meyɛ abusua ma yɛnim ho hwee pra so henim ho hwee nana asɔkɔrɔma yɛ onim ho hwee ɔbrɛ a woyɛde wo si no asɔkɔrɔma yɛ ne ba a yɛbɛsɔ ho sa si akonnwa so amammerɛ no saa na akonnwa tɔ a yɛyɛ no na wobɛgyina ha kɛ sɛ wonua si akonnwa no so bia menti aseɛ ne nti aseɛ gyina na no si yɛ apɛ abantokwa bi sɔreɛ na ɔte nana no n'akyi hɔ yɛfrɛ no kwaku baako ɔsɔre yɛ a na ɔde nsa apem ne bo mprɛnsa sɛ me ne birikum adehyepanyin na nana amea ahene na anim asi birikum adehyepanyin nti ɔde me dwene ho ansa na yɛreba ha yɛde ahyɛ no bɛto baa na me nso sɔre nam sɛ nana ntumi mfa wo nsi birikum adehyepanyin ma nyi adehyepanyin abu wankɔ yi a nana wanyɛ yi a yɛsi hene yɛsi adeɛ ɛyie no wankɔ nhyiaeɛ no adehyepanyin kɔɔ ne kra hyia no ɔyɛ mmerɛ no oyi ne mpaboa hyɛ abusuapanyin yɛyɛ yie no yɛ no abusuapanyin nso yɛ sɛ si akonnwa no maa no ne nyinaa na ɛfɛ sɛ ɛgya ama ne yɛkɔkyerɛw na ɛkɔ na ɛnya nti woka sɛ wode sɛbi wo nua bɛma asi akonnwa no so a me na ɔnyɛ adwene na meka biriko hi nti bina meka nana asɔkɔre wokuada nti mekaeɛ no na mekae sɛ
ɛne maa ne yɛahyia bere bi ama waka asɛm bi afa nananom nti meka sɛ mede nana sɔkɔrɔma hene ɛba mu a nti yaa yɛwura te kɔkɔɔ so ndeɛ sɛbi woto no a n'anim obi ni hɔ n'akyi obi ni hɔ nti ɛdeɛ saa deɛ a mɛsrɛ ne ntam ma mesrɛ ne ntam ɛkae sɛ nana mfa mmɔ so ɔsɛ gye sɛ ɛduru nana anim ansa na ɔbɛbɔ so ɔde akɔ so nti ɛte hɔ a na ɔma ne kyea me sɔre na kyea me ne fa nsa sɛ obi a nana se ɔde no esi akonnwa so ɔde ne nua esi akonnwa so ɔso mpene biara no nana nsamanfo nko na bia ketie ne fitio nyina wɔ ha bitime yi akyɛ obi a meka biara no ɛwɔ ha nana wobisa me nsa ne te sɛ nana nyɛ amammerɛ kwan na ɔno nko ntimi nhyɛ kokoa mu ɛnsi adehyepanyin wɔbrɛ abusuani no mu hwee ɛnsa mfa ne nua mmesi akonnwa so sɛ bere kuma yene saa nti na ɛma meka ntam Regine. Na ɛnsɛ rekum na nana de hyɛ na bɛfiri asɔkɔre kɔ brekum no yɛdi mu akɔtene paa yɛ nananom fa mpetapo ansa na ɔmo kɔ kora so yɛ nananom adi kora so hema mmienu atoa so yɛ nana wuyɛ nana hema amea hena ɔtɔ so mmiɛnsa ne nana no dii nadeɛ tie yɛyɛ adehyia a maame no ka sɛ nana ka sɛ yɛnyɛ adehyia a na mehu nana pɛ sɛ ɔka ɔka kyɛ mo dabɛyi ayi ma ka sɛ mo nya de sie tama yɛyɛ dɔte yɛwie a yɛde nsa kɔto no na ɔsoro nimyɛ fɛs yɛde kɔɔ sɛ ɛkɔ ahene hɔ ɔka kyerɛ sɛ ɛkɔ ahene sɛ ɔtu kwan nti sɛ ɛkɔ aman hene nti ɔba a ɔbɛma no mmuaeɛ nti yɛhwɛ yaa yɛtwi kwan twitwitwitwi mmuaeɛ amma ɛna nana no ka kyerɛ baabi a yɛwɔ bi a yɛnkɔ na ɛsɛ nipa no so a ɔbu gyinaeɛ no ɔmode ɔmo nneɛma kɔɛ ɔsɛ onim biara nti wayɛ kuraso hene no a ɔyɛ kuraso di kuro no me na mede ne si akonnwa no so ɔmo turu no me ɛna me san de ne si akonnwa no so nti mede ne si so no abusuafoɔ no sɛ ne kuro no sofoɔ sɛ ɔmo mpene nti sɛ obi ba na ɔbɛka n'asɛm a na mabisa ne sɛ akonnwa no a ɔdi no ɛnyɛ w'akonnwa wofiri sɛ pa akonnwa no ka ho wee ba na mabisa no sɛ wofiri gyegyemberegya akonnwa no ka ho wee ba na mabisa no sɛ wofiri nsuatrɛ akonnwa no ka ho me na mede ne si akonnwa so dɔma ahema menkɔɔ ne fie da menim baabi ɔte dɔma ahemfie menwura hɔ da menim baabi a ɔte tama yɛwura ba no ɛyɛ adɔma ahene sɛ ɔbɛba no me mekaa sɛ mema ne mma mema lɔya frimpɔn ɔwɔ ha ne metwafoɔ hene ɔno nso wɔ ha na mema ɔmo yɛ lɛta kɔmaa no sɛ kuro no wura ɛɛba nti memhia ne kuro no mu ma ɔnsi kuro no mu menkɔɔ ne fie da menim dɔma ahemfie baabi asi menim dɔma ahema so baabi a ɔte menkɔ hɔ menkoro nkɔ hɔ na ɔmo mmom na akɔ dɔma akɔhu dɔma ahene sɛ ɔngye ne hene no a ɔde ne ba no na ɔgye na ɔbɛba house abɛsom no na ɔmo nsom yɛwura yɛwura som a ɔmo nsom no ɛna ɔfa mekan no na nka wo mede wabɛsi akonnwa so na mene bɛdi akonnwa no bia na ade me kɔ court akɔyɛ pipɛs sɛ woma me medi akonnwa no ɛna meka kyerɛ daase berɛ sɛ ɔnneɛ gya akonnwa no sie ne yɛ ne ɔmo ka nsɛm a ɛwɔ hɔ daase berɛ ɔmpa asɛm nso meka yɛ ɔsɛ ɔdɔ ma him ɛno nti na mepɛ sɛ asɛm ɛwɔ hɔ no yɛne wɔ mo tena se yɛ dɛn ɛka na wo mede wasi akonnwa so na sɛ mimi bɛdi bia wo sɛ wo deɛ wo mpɛrɛ akonnwa no so nyɛ wo dea yɛ ne yɛkonnwa no no yɛ ne yɛkonnwa no no ɛna yɛmoma bɛdi bi nti mɛgya me kwan a na mo nsa me ho ɔse mempɛ sɛ
she am no pacho. Amanya kwaso. Sensible. As for it. No. And as for it, chairman said, the coach only Kamane kwaso can be bad. I don't want to come see a punyam. Some through down to the can. That's we down to the canter. To my young woman, unable to opinion. To my young woman, if you know my why. Matthew, Medas. And you push your opinion no. I push your opinion or ha. The friend of your boy, Kuyama, or Nana, you push your opinion. I walk with us for you, but teacher me. No. O filho no país para cuidar posso baie no obedi nti o mo ho no nipa de san ya na bia di ho no e na me wo fasta for je de ma o mo be kan ho nti anya no bushia panyin no jabe krom ni na o kan ono ti jabe krom onti birekum nti bi kula timba se enyo ho na so enyo so ase ono na e no bushia panyin de on kan sa so o ta ha no o se eya kunyere bu sopenyi ana sabi ascorrect ana ka wo kuna maka bo musi no ampe mu bia to do was e ba se bia munya botre why ma kuma na pom you ba se loku mu do na so bi ba ko loku mu ti bin ka be ko ase o bra sante ni enu bia no amoto bo ase teche ho a de enya amane no you be teche mu de ya mani enu ru ebeka na so biaba to bo bia na se ru bia no bia wasem asem no nukwa na yuro se buda ho na so biaba to ka na so ru ase do wache chi mu na che sa na se sa to na so che chi mu se bia ampa se ascore ni be mu e ko so be mu a una do titi me yemu right tina kuma e da se asopore hini nim asopore mampo hini nim ye no mo nyina atena se aka se mo ya making Emma, me buy your granny. Me buy an ashopper man point him. Oh, you say, oh, baby son. Now me say, you would have down no ma. You put to bed before Papa no over and friend of Manamra. Now some ever one. Yanni and I did. And can. Me baby upon you, was it fear? Mr. Akao. Upon your own nipping. To me, baby upon your normal catch I may say. Mimi nipa nti no omo da woni pa so omo ni machi nti bia me bia kwamia mfie nso nie omo bia nsi me nchenda ne wo fa na o kan so ya de shekunyi no o de ka kira me se o de kwamia na mame onu di o bewu ohun samanfo nti o de kwamia na mame se mi ni no da na mo de a oni ko asem papa no na yire me mame ya den me bia kwamia no efisa na me de me na me ku me kodo Menya waju sana me be dia komia omo papa ni na freme ne da se bra no mo dia komia no ma me eno asokore ne dia no asokore ni freme asokore e ma me kwa asokore me kwa ya mi tire mo tire ni na nti oni asokore ni asokore ma mbo ni omo ni nti omo ma ho kwan se me no omo enko hia Emma so paro man ko ni frère ahemfo no de ne ba ni fie mo mbeto aba omo ni me kenya na so paro man ko ni asopore ni me ni omo nyina hia e nyese me kan kire omo ma kan kire wo mo na wo ma dia konwa fie nso ni o ma me fie da na se bre fie ma no ko nyina ni fie aka se ai wo de patako fo no ne foi de foi passé ni entre yo o ba o be gina o se da si brewu ni pa ni nyina nti no o ba na no ye be soso no na ye de musika mo makotua na bisa ne se na wo na be tra yi no nti no wo mu gina we mi ni wo mi dia komia mfie nsulie obi ama hoda obi antu akora keto se ma me se je na wo ko ba bi kro mfa wate na wo busu ni mi anka bi akomia ka wo ma afia na film no afia no baba se ye ko sia me no ko sia kan de yanse da se brama so na o twe ye no
man so no so one for my ura ka sa na nhwa opia man so fie du moche o ma me ka ho mo ntwe ka bre o musika nya den ennim asa musika nim na wan ntwe bi na ko bia pa o be tina ho se me ye de hye nti yam fa ko nya den e ma me me ma na ye pipa ko ma do ma hene no lawyer no wo ha me twafo hene ono so onue omo na me ma omo ye leta ko ma do ma hene se so ye be ma pa obla bi ku na me twen Acho afam de onyan kan wasem ana o se afa no so be kan wasem se na china me wada mo ma omo nya de hye mpaka akofo no nya de hye dokum mama no ji akonwa na me wo fa no yes o be chi o ma konwa no mo di fa sokore ne ba ye na mama no mo ye mba enu nti no me wo fa ba na prempem no ko twen no mo nyina de wo mo ba ye nti eduru ba bi no na sika sam ho aye de na ma ye me wo fa no enu nti no papa bi wo pra so ne ye fere yon ko sei nti okọ sei o ma na bosia na yere sei so di sika na ma me wo fa na obeda na ka no wantu ya o meku no nti mo mfa ma no e na me wo fa no sunye e wo pra so nti sunu mu no e na panyi ko abu oba ye onu firi mpataabo ya na nanu amfa mpataabo ya na nanu tama omode wo mo ko ye no omode wo mo ko tena awasu nti omo fuda awasu ho no na nso ho eden na omode wo mbegu mpanta na no so nti breku omo firi ho no oso na nso ho eden na omode wo mo ko kora no ho ya kora so na omode kora na sa nsuo no enu nti no papa no ba no bi sa me wo fa ne se ye na ha odi pro na me ko fa ne se o besika na odi aba na oba ha no omo se waji na konwa na ma no le mo no mbeti ne shrap naka 24 o beje ne dwan 24 no se la so no eso twa bian du mi no shrap du mi no wato ni nyina na oni sika wo ho akaka pa mo twe ana wa pa ne se wa ma ne pa mo twe ni bi nti ma on ha ne ho mo nja isu ena o ja isu no de pa mo twe ne ma no no ka kire ne se o mo twe ne me di ama so ko kan sa no na wudi bi ma fa ya ka bushia no ena me na no be di asam no ewura na prempe ho no na odi bem ne ya ka kire ne se ma ko nwa ne firi ma on fa mayen se mema no so ko nwa ne be firi ma on fa mayen na boache mfa mayen ena na feka no ya na boache no ni nua no ne ma me no o firi mo de ko nwa ne ma ya me nua panyin na bia me ahere o to so mi o de me no de ma no nti o de ma no ena o tikara okoje ye no enu nti me na ba ye fe na fie hyiama owu ye ena me wo fa de si akodwa no ma panyin ko abu no maame efi se o de sika na ye den aman nti abushia no so mo keka bom ena maame no wu ye nti maame no wu ye no mo sie akodwa no ma da sebra maame eye na adwo asewa enu nti no panyin ko abu no be wi panyin ko abu no be wi nti o be wu no se me wo fa no de akodwa na wane maame na dia ene also ya fa ko jama me wo fa sa fo je ya eye me maame a chiri ba enu nti panyin ko abu no ya me wo fa na hwe akurafo no nyina edu se mo be si akodwa na papa no me maame wu ni tibia nti na me maame nua ma wo no o nwene nkankan wo akura bi e fa no ball so oba ya o si ono na ni nua wu nti no on fa konwa no ma me wo fa sa fo je no fa ma ne enne na ahiafo nti enu nti na ye beji no musika no nti on fa konwa no ma
me go fan omo bono on fan na me wo fan say papa no was o abrosan ya abrosan asan ne yeka enye koko asan ne yeka oba mo sia hwe nya ho asan ne yeka opese okeka obuhia ne yede ebum fa say ampere mane ka obuhia ne yede emo nti ono de wo yina ko nwa enu nti no ahia fo de nya ni sika no de betwa manso no ena mi wo fa de ba berekum hina na wache ho no mo ba no mo ka kira mo se o mo kika buhia na bom nye koko sika enya brosen sika o se baba safoje ye mini nda kachi mini nu ewu nti mi ne jina konwa nti fo konwa ye hwe fa ye de ena mo fa ma konwa ye hwe fa ye de nti busia ne ko firi o mo ho busia no ya mo konwa de mo ye de adi ye sa die ka so ya dan ena o mo nti o mo nya bi shiro ya chi ma shu be be bisa sa o mu tu ya sen bisa sa ho ne ko obi o ma ma bi ka yi na tini na o di kan ka se ko shene e kan pa to mo fa mi sa ne se o pani a ye frene o kunsia piaman so o kan ta piaman so a o je ko nya sa ta ko nya ko di ye ma ho mfia ha nu e ko mfia ha sa me na na ko kunsia me tine ko nya so o nya be kan na nta ya e ja se no anta ko di ya e je ko nya e de bai sa ta na no na ma o kan o fa no do je ko nya so fere be be ana be just so na ma so o do so waje na mo na wo kasa na ma ne no ano no chire se so wo papa na di si e na so so na mu na ma ya de ba ko sese sala na ma ko oni wo free so na mo no wo chire se wo kasa askori na so ante asmo bo na so ante no o di na wa so te na se be do oba ma fa ko di ko so pa e ba cha me ho ba cha mo ba to asori ma po ne e ma ka so na tu ba se be ire bu zan ni no ba na ma ya am se be ba me no se de ko na ko ye so ko ye na woni eno ti na mo se mo ma ne chi na ma ne amfre wo asmo wo kan na eno na mpa cho mi di bisanse adenti na me ma onche ya ni na no me kwa na mi bushini amane ohe za tamani yo go di ku na wo go ne je sa ba ni ko so ko an so na bushini na no ye kwa na mo akọ nten ye ko ye no ye ko to ne ba mane ye se na ne ye tukwan na ne chi obeba ono ohe na so de o ke de se be enu de no no o se osiamu enina osiamu nyina no se be mo be si akuna no aho na o de entame be si ano kwan ano so sa te entam o ti bi ba so ono se bo di jae se de be nim na de o kan na se o de bo so a o da bo so you know so on pass with you de o ho e so ho de nu kwa so ho de nu kwa so ho entina na o te se de na ye ma kan sa pa se obi ato waje na se so papa ne kwa so na ye dia on so chama ne kwa no so se bi achiro ti se ne mo de ha no na ye ma ne se mo ka ma ne ho mo ka no ma ne ho no be no afro ma no adu bi ho na entisa ko ne ke papa sa na se ma pa cho ni bisane se ba kai se ye de si e ko ya so me ba ni fie ba tia aba ya no kasa ama tede yero busa oso busa no de e ya tete se be twem na mo se ya se be akunya ro to ya ne o ma ne nchen no kan ba na o do kan wasu busi amande ni asebe bo muso what did you talk about mama me na jo waji sani waji na jo se de de wa do be fu ni ka so ne busa baba o se o do ato akọ waji ene na se bia ni hubi why so do so o ye de sie de a amande kwa so re be chichi amande e wa satisem mu
no na ga so yaba mo se si wotem wati ama afa no duma o Obali o se o mo ba ko ni be mama mu di ya na no the friend ajegu e ya baabo na fiankam ya onu ya beka chi na no beka chi be ma me na ka chi da ndi ya na chira no wal mi fi asokore no onu wo sa ma de nsa we ndi na kase ayi bi sa le ntesa afi so o kase ekondwa bi be ma na asafodi a wanje no the CIA na kwasi kire na kondwa ma asafodi no sere koro na asafodi do hia ni oni na kondwa nti kwa bubu ya no wo pele kondwa be sadia o fa ma na woni we kondwa nye sika wo ho no le obedidi a o fa ma nti atol e dia ho kondwa dada asem we be no no hwa o tim na kondwa kase we ni de na ye nyina ye dia no me ka se maso bag se na ewu nyina kwa no mama ho kana be boa na se be ho se bi o ka konya na mpa chaw ba bia be betu abnamo bia yakobi na no kra ya do tiye no ekohia mo se ye mpa boss na busuya ye fan so traditional councillors ekotua 100 million be sin na kra no be ye yiwe waka ma sika no so kra be nsanka na se nya de se ye sike ku o se na o se skasa de mrani o se o ma na se wo munya na de se yo ono so se wo mu ya ye moja won kan ye wura de pe de ja de obi se sika de o se o ga ma so bonye ade ase boja onu mo ne boja ba ko o se se be to do boja ba ko da se na wo ka je ko na ya ka ho ye di ai ma no ne ma me no ya de kura na ye no ne ba ko na so ya ni na ya ba ko ya na ba ko ai ma spati oya ojina ha ntimi de man David, uno akanda ze wusu. Say, ohe, na boche, wati. Eba bibia hawo, ewa opese bibia mudu. Sa anya sa amsu dwiema. Uno okan nyina anu asiri man kan se kan na se. Onu nya na ba akwa sefo. Ida bonu mu dibi. anya no kore Na wo da so na wo ka so da se kan do de bo so ala to ede. So bo so no. Ti. Ma president also. So be say you ra na wo fio ko bi sana re bo so a se de ka so na bo so si azo so na de bo so na ye we wo ese wo say ono ye ba ko ona na munya na na ba ko e so be bo so say adu be so si ra ta na se bi a ona ne ba ko na won ka wa e yo ba mi ya wi fio de wo say this Eso me será one time. Say, omo nye ya bushia for mon ka bo bia na ho. Adu bi. Tonight na bo so, o ti so na ka ba cho bi bia. Adafo. Before we leave the board. Trip down you. Apa ini apa saya? Jamaican, we took them in why. Arrow Baba had a wounded opportunity. Why? Moko Kunjo. My mamma could take one why. Never paid a money council. Moko Mapo. Moko Jato why. It was a very good for a something. Ase me mu no kwa no hwe enye tokwa enye bro ene bibia be kuma asem mo ko beda adi e ma de se edu bia edu boko baba sabase bia wo ho bia ni bi o si be kum ko kru se de kru o si de mo che o ma be che ba no no basabase bia si hoda enti de sabre na basabase ba ho o basabase bia wo ho enti ho je di asem na abeto ho those who come there must be about. Etia jiwa ba ho no bia amani ese de sitie bia e be che mu nyam na fa fa ne kwa so boko na say he jiwa ba ho bibia wi a
amamre ne amane de owu bia de betre e bibia ayasumbi na bibia ekoko etie sina na sane munya amamra uma na no bi mas bi antasu bi sanyefo no de mo hwe akyire kwapemti ewi ade system afa na na ba mo amama maka se beku panifo mo ko so hwe akyire na we de sabe ade sabe yanka kuro sabe akuru adwo ma yura kuru puntu sabe bi amoko so nye na we de wi na sabe yanka wasma mo nya hina na so biaba etie tuna mo da se no so ya brebu ai brebu dia kwanta semra bafo dia kwanta